Hosea tidu baako. Israel brantie no na me do no. Na misrem na me frɛ me befrie. Bredodo a me frɛ won, dodo ara na ofiri manim kɔye. Ɔkɔbɔ afɔde ma Baali. Na ɔhye aduhwan ma ahoni. Na me gyegye Efraim tata. Mitru wɔn mabasa so. Na wɔn hu sɛ masa wɔn yadeɛ. Nipa homa na mde me twen wɔn. Ne ɔdɔnta mpe homa nso. Na me yɛ wɔn sɛdeɛ ɔmema konua soɔ. Wo won nyepi so na me ye no bre me ma no didi Ɔrensane na kyiri nkɔ Misrim asase so bio na Asiria na ɔyɛ ne hene efiri sɛ wampene sɛ wɔsane wɔn akyiri na wɔn agyinatuo hodoɔ no nti afena bɛkyinkyini ne nkuro mu na ɛbɛsɛe napono akyiri adaban awie me so atuateɛ nko ara na me man de asi wɔn anim na wɔfrɛ wɔn sɛ wɔnhwɛ soro a wɔn mu biara ma ne ho so anka meyi mama sen Efraim na meja wo musen Israel anka meyi mama se Adma na maya wo se Sebion makoma adane wo mimu bobrohu agye me yam nyinaa merenni mebufuhye no so merensane me mesɛe Efraim na onyankopɔn ne me na enye onipa umo kronkron ni me na remma aboburu so wobedi Awurade a ɔbɛbobom sɛ gyata akyi na ɔbɛbobom na made ahopopo afiri po akyiri aba wɔde ahopere befiri Misrim aba sɛ noma na wafiri Asiria asase so aba sɛ muruburo na mede wɔn madua wɔn afie mu Awurade asɛm nie Efraim de atoro na Israel fie di nsisie atwa me ho ahyia na Yuda bɔ Onyankopɔn ne ɔkronkronni no kwafoɔ no ho kɔntɔnkron